ɔsɛ receiving an unshakable kingdom. Sɛ wode kɔ yɛn kasa no mu a ɔsɛ renya ahenni bi a ɛnwosoɔ. Abusuafoɔ na wɔtwe akɔ apro asan abeto yɛmbion. Kote mu nyinara yɛne wo esua in these last days the message of the Hebrews and na edi akyire Hebrew for enkransam no. Na kwasam no sɛ yɛne wo di kan ayɛ adesua no mako dubako. Na wotwe mu no yɛpɛsɛ yɛne wo hwɛ adesua to so du mienu no. So hwɛ yɛdesua na yɛsua Hebrew for enkransam nyina na yɛ enkransam a Paul ɛtwa kɔma Hebrew akenkanfo a no ma bɛyɛ akristofo na ɔtaa kɛse aba so yehu sane Paul nam akwan awodo so atu Hebrew no fo say Yesu Kristo na yedi nachi no ono no yesache na ye mayenwa ye ho emfiri no so ama watu yemfo ama last week watu yemfo ama afiri ya bedru mpempenso bi a yehu say Yesu Kristo na afi ewose ye de ehoto no so na mirikatuo na aba beye te say heaven akwanto yi ye na aba bedru yenso a yenso ye enam gidie so ewose de batan no de ko na wieye na de obeboa ye ma ye gidie ne sipi na atimi de batan no atimi akọ na wieye no ene Yesu Kristo na de ebeboa ye ama atimi awie sa mirikatu nsu no agidie nti last week no ohun se ode ye kọ Abraham gidie, Jacob gidie, Noah gidie, Moses gidie, mpo Rahab gidie a onyaye ma ye nyina yetimi nya asuahunu bi ewo mo na otwe mu nso onyankopon adom nti ye ba behwe ahinie na wode maye no osisa ahinie no eye unshakable anasa sa ahinie no enwoso ye de mu nchichemu no ebebram sesia. How we meet me as soon as I go ama ni aso. Osan ekai o se munsunsu amakuma mu ye mutade. Ya munsan me urade nchen na mu ma no nye mu kanea. Osan ni nyankopon ma bodi no prama no. Won no obeyen krofo a him biara enka won. Yebema munyina akwa aba na afe yede enhya so nkonso efri ye ngaje nkwapa Yesu Kristo nchen so ede mamunyina yebesan ada moase tuturu mu a mohweye wo 3ABN Ghana TV so de biarada ye nemu na ye sa addition we na afe so yebeda 3ABN Ghana mpinifo so ase se de biarada omunebo ya amuso yasene na afe yede sa adwumadie ede hwete wiase a fana nyina sa adwumadie ye ankrankra ku adwumadie bia omafa TV adwumadie atrom so se omebo onyankopon ho asem dawuro de akyere amansan nyinara nti se wo tie ye na wo hwe wo TV 3ABN Ghana so a se wo mo bia betimi de abo mo a yede won number bi ebetudwa na afe obetumi afa number no wa for 3ABN mpinifo na mwaka kra bi a wonso wa betimi de abom no wonso odi abom nam saa ye so ma daachi bi se na ebia ye bo ebinum din wo kyerosem nso wonso udin aba bepie wo nkwa enwanu no onyankopon enhira mo se mo beye no sa de ama yen. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577-654896 or call us on 057-654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577-654896
or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 01608453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Na atwi mu no onyankopon adumunti mi wo abegwafo soronko wa hase ya omo ba beboa na yede na atwi mu adisua no empensempense mu ade abremu me de mosomfo Bismarck Mensa ene ye wo adumunti mi wo elder Jafet Obisi amankwa eka me ho hase elder ye mo akwa ba that's say ene so aba na afi mi botra elder na me call elder Hans na Samwanso ena ete honom no elder ye mo akwa ba. Yeah. Great. Madam Assese, yeton safremo, mode odo abodo mu se emfa additional sonko se emfa mbre yen additional for. Mama yen kati enye na mema da Jafet emompaye emaye. Yo nyamema mama ye mompaye. Ye rade ni agenkwa ye da wase we homobro ne wodo. Ye da wase bebre se enam Hebrew woman so wadan nyama bidi bebre akire yen na nempo wo san beda foforo di akire yen na wotwe mu yeda wase Amen. Yesre na mo kronkron so ekire yen na mo kronkron so ma yen ti ase na mo kronkron so boa yen na de betie biara no so no yetumi di aye adwuma e de aboye bra e wo nansen wiase mu anche na wo ba na wo beje wo ma no kwafo akofie ahini a yebesua ho asɛm yi yesu enya kwan ene akomu bi o wadomunti amen. Great. Yenhwe sene medical akano agidifo na otwi mu no ose renya ahini bi a enwoso ahini na ose enwoso da yebehwe ohwe babi a yaduru ya umse yaduru pempenso bi a enwoma no eba na wieye na afutu a Paul ede ma no ye nsema na waka a yasua ho nsem bebre na ase o san timu bion ede amaye na sa na otwi de mu akwa kogina ahinie na enunti ye tempenten kwa na ye koye ba ye sum onyankopon na ota bebre ewo ye so no se sa ahinie no ye onhyekabo na sa ahinie no enwoso da ehun nkyekiremu ena mabegwafo yi ebeboa na afei yahwese ne sa ahinie no esi etinji trupa no ebegina onyankopon atimuo na se awiye mre no nia ebesi na afei yetimi asua adusua bebre ewo mu entimema elder Hans na kan yen nka abosam no a ewo Hebrew form ma no eche du mienu yimu aduonu enwotwe no na afei yato aso afri ehoromo Hebrew for eti edumienu kichemu aduonu enwotwe ose enti enam se yenya ahini a enwusuo yi momma yemfa asedamra mfa so nsum Nyankopon sadia eso nani wo ferie ne ahodaso mu amen. I think say saka bosem we wo fa ba bi wo adisua no ba yebetimi aka ho asem kakra before probably no yeah moving on. Brofuno said, therefore, since we are receiving a kingdom which cannot be shaken, let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Tia womuno asembe na Paul pese okano ahase say what they share yen topic na we receive unshakable kingdom. Na fe osha was say any sanity dia let us have grace by which we may serve God acceptably with reverence. Minia, I'm say, Yadinchia Ebema Adolfo Nina, Yadi Hebrews, woman in Yina. Mejidi says, therefore we are hono. Therefore, if Hebrews chapter 1, yeah. Eba BC chapter 12, and someone who doa
waka ni nyina ne tofa bo so obi kasa na oduru ba bi na okasa therefore na kire say waka nsem bi edikan. That's right. Enti esane say waka nsem edikan say ode nyame ahenni no a Yesu Kristo a ono na oye yen sofo panin na ote agya ne nsa nifa so na odi ma yen na ahenni no nyina da na batiri so na oye ahenni mu hene na ewura mu awurade na o se enam sa enti ba bi Yesu ya say oye yenua panin enu nti ye mma no nti no yenso ahenni ne ye adedifo no bi nti esane sa enti therefore enu nti momma yemfa adom yenya adom na yenye sa ahenni a enwuso yi na sene ebe ya yenso yebesum onyame ewo anidie. That's right. Eni isuro pamu na all the verse 29 no ikwato no eto aso a o se efiri se yenyankopon ne ye ija ehye. Our God is a consuming fire because our God is a consuming fire. Tibigidi say the climax assembly nyina ne tofa bo ne kese pomponso no say adenti na ye kase Yesu ye nua pani adenti na Yesu ye sofo pani adwuma na wo ye ne mfaso ne say ne mfaso ne say or the ahenni a ewo no ebe mayen ne ma na or the mayen a mommayem therefore or the amayen no mommayem fa husuro ne hopopo ni dia e fata awurade ensom no. That is all. Gidi sen kai bosem no nia opeso kire no yo me da se pa se waye ne sa ama yen to aso na yen afi yen bra na mehwehwe eniema ne mo. Paul eka asem bi wo Hebrews chapter 12:22 no ekopem 24 hono mo yen hwe se ne Paul describe bibi wo hono mo na yen hwe asem a yebetimi asua afiri hono mo. Hebrew for eti dumienu echichemu aduonu mienu ekosi aduonu nan no o na mmom mo abasi yon bepo ne nyankopon ti asefo kuro osoro Jerusalem ho ne abofo mpempem nhyiamu ne makan a watwere wondin wo osoro no bagwa ne nyankopon nipa nyina temufo no ne atenenefo a waye pe ahonhom ne apamfoforo temujinafo Yesu ne moja a wopete a ekasa Yesu ne Hebel die no 24 no I see. Okay, great. Dear ben na Paul na opese oka no wa hase asem ben na opese oka kire omno maba people see yon so na dear ben opese oka kire om yo minua Bismarck me da se uhwe akenkan sem ye kan ya oka so se nanso moaba Zion people ebium na chese senia minua Penny Hansen kai said therefore you know na chese ifi baabi na bedu ha wo hwe we so a yefi baabi ni abedu ha. In fact from verse 18 of Hebrews 12 no ema ye ho pomponso kakra na mama me famre kakra bi nkyira ade bi mu Israel for akwantuo mu nyina no na nyame ka won ho. God was with them. Edu baby no na nyame ene wonam no na nyankopon tenabia na Sinai people so. Nyame nkakra wo kodu Canaan asase so no. Nyame ema Jerusalem na beye ne tenabia akasa. That's right. Na emmomu no na ne presence enso eye felt ewo Sion people so. And until Sion people so atwa Jerusalem ho ahia. And na Sion people no any Jerusalem kro no e was significance. Sronko. Na eno na adesua no fit last verse 18 e ka say even Israel from Moses imre sumpo no bra na Sinai so nyame e frɛ won say oni won bekasa no esuro ne ehu bo won sa ene tire no ka kire Moses say we de wo ni nyankopon kasa mayen but wo hwe abra ye transition about man Zion no it's a different scene all together o see Zion there eye anigye eye hurusie na ye nkunimdie aden e sanse
nia Yesu ye nua panin osofo pani be ye no asesa de anesi wo Sinai no. That's right. And it Paul afi o hye me ni wo ni Hebrew fo ni nyina nkran se sisi ano si ye benyame animu a ewom se ye de nidie ni obo na menyame na enye esuo ni ahopopot se ba ko no. Okay. Na ejina niama bi so ejina Yesu Kristo nya waya amayen. All right. Identity say Yesu Kristo ye sisi ano nyame bakan nyame ba abakan. Esa nia Yesu be ye ema ye ntini yensu abeye nyame ma abakan. Eno ntini se ye ba ye gya animu a enye ehu ni ahopopo bio. Ne san to so mienu Yesu sofudie djuma obedi ye ntino. Okay. Wabeye ntem ginafo anase opatama yen. Enti ye ba ye gya animu a enye ehu bio. Sion ema yen a different feel of being in the presence of God. That's right. As compared to Sinai. Now the chatwo enu say additionally twin adwin say Sion emayen a moment of celebration. That's right. A son say a reflecting in kunimidia Yesu edie. Yeah. And you know additionally kuma yeti ase say Sa Sion asemu Paul ekaye e kire Yesu kunimudi odi okọ soro osoro bedwa oboy ye e di hia Yesu e di celebrating nkunimdi a Yesu edi no. Yes. Na sa nkunimdi no so no eni enigye no Yesu ye dia. That's right. Eni tifiti na community no ye ba ye nyankopon animu a enye suro ni ahopopo biom e ye enigye ma yen. Okay. Ni die de ma nyankopon na nso yen hu se eye ni Yesu ebie kwan a ede anigye ma yen ye di mu sense de yen hu ye ho Yesu ye nyankopon abakan. Great. Eye nkunimdifo. Difo eno ntino Paul ma ya te ase se ya Sion ye ma Sion enfe ni jenchi akoma ma esin esurumum. That's right. That's right. Great. Me fakakre bi enso elder die so. Se ohwe from 18 na elder kan ye no a ebesi ne ye ken kan ye no a Paul ye ade be friend contrasting views ense ne okan bepo mienu no bepo mienu asem no kan wa ha bepo ba kon Sinai na bepo ba kon Zion nti Sinai ne Zion no ne mienu no se say in practical view no ye a Christopher se see no ye gina be e ne sen. Okay. So we Sinai there no kan ye no a eno o say na mo amma ya see ya ye wo ha in the New Testament times o say wan frɛ ya amma Sinai be poso a oja ene totrobento ene mununkum kusu eduru ba bi no wo mo kura kan say ma ye mfa asem we mre ye bi se na elda kan ye no a na Mose misre wa wankasa kɔgye bra ye mpese ye be kɔ ho na onyankopɔn kura hye se aboa bibimpo ede ne ho kɔ ka bepo no a ye nsi aboa no abo ana say ye nya na nsi na abo a ye nchesi no akosi se ye benya pia de awo na ku no ebi se ensese nipa ho ka bepo no na ensese aboa ho ka na all contrast to Zion bepo no o si we de agidifo ahonhom no ka wo ho no bi mo efi se ye honhom a efiri nipa mu kotena ba bi a figure of speech a part of the body original homa it is anya onyame ye ahonhom enyame no honhom no ka ye say we are a spiritual being nti ye ahotefo ene gina ho abofo egina ho sabre no enye sum kusu na mbom no the scene no e beautiful and obi say say ebe ye den na yetimi enemre wi a ye wo hoyi yetimi anya saa scene no emu anigye on say honhom no aba no ewo Galatifo eti enum jemodo no mienu no anigye ka ho joy enti o Kristo ni se sia na se wo picture se wo de wadwen e picture se na Zion se na elda kan no Zion bepo no ewo Jerusalem na nyankopon eteso abodwa na wafrɛ won so se ana wafrɛ men so se memre bia ni gisem did that joy na honhom na ba ne de man so wakushia abofo a festival of angels angelic host ene
nyame nkrofo nyina abose ehia no a he said enye suro biem ye nkata yanim na mu ye de anigye enti ye ba ye nkai bosem no mu se afi saa suro no a ye de besom nyame no enye ahopopo suro. That's right. Se enye suro se ye mpese ye beko nanim na mum eye reverence enidie ye ba nanim woni die kwan so enti me de me gidi se saa brede eye enigye sem se ye ni onyame wo Zion na wabodwa na wafrɛ me di bonyeni se me so memre bi na wo so wafrɛ wo se brebi. Okay. Yo, Elder Pacho, me da Elder answer. Miss Kakam dey so say me fam ebio me dey brefi. Say ye me da kwanhwefo ene Christopher dey. Kay Zion me fa ne say me de bia e be hia sori bia ye Zion. That's it. Okay. Enti akwanya bia ni ho say obeba sori me da na wura ho na wo do anim bo saa eba esense wo ba ne nyame abakan na ebe hia. That's right. Wo ba ne enhyiamu abofo a wontumi encounter mo dodo ehia wa ha wo so ne wo besom na wo san ba enhyiamu a wo be celebrating kunimdi a Yesu edi on your behalf ekwan ben so na wo be ba sorry enhyiamu atise na wo bo nyi wani boso. That's right. Na ye tonwuma wo ntubi ye bo mpaya na wo nwiinwi enye nhira ma wo nyame pese at least ya sasi so memenda say emre bia nyame mbebe hia bia no ye Zion ya ba no enye ne jema ye no correct memenda na ye the climax but say ye hia say kwafo me tuanwom a ye ne gie nyame mba na hia ye Zion say ye hia say wukua da ye mebo mpa ya brebi join nyamemma na munye saa enigi semi se kwasie da bible sua brebi camp meeting na ye kwa join nyamemma honhum ne honam nyina yehia as a festal of angelic host ye nyame yehia na ye bosi. Great. Na so ne mo ka anigi semi so wo hwe 23 na o describe nyankopon se timuafo na mi bisa se a celebration nyankopon se describe no say we judge. How can say ye ni betimi age abra judge eti ntem na sa celebration we no ni celebration no me ye be de na etimi adwe be judge de ya describe nyankopon say we nyame we say we judge temuafo nti no ni celebration judge ti mu a ultimate celebrity. Yeah, but that's Bismarck. Sometimes words now you used to know. Unfortunately, senior yenti ase yen ewo wiase a yetimu yi no. Ema enoma bi a ye describe onyankopon no. Ebebo yehu. Okay. If say ye ka temuafo wa asase so a most often than not dodo no ano eya yehu ade a I say ye di obi go to prison and ye find obi ana obi ye bu no atten bi ama ne ho akere no. But again, have we also looked at a judge say obi a ye ka asem bu ni so na judge twitwa age no age na firi wo hawo no. That's right. Ndi say wakọ to pen a nka obehu say ye di obi kotumu no na obi nso tu powder. That's right. Eti yen a ye nyame mma no a ye di kan ya asem say ye be hia nyame wo Zion na oye otemuafo no. Ye be hia no say wadi kan ye di asem ama ye dada. All right. And this atemu no a ye kan wasem ne ye enije na ewo mu ne ye na ye nam Yesu Kristo gie no so enya ne nkwagye no mu atemu mu bimdie. Every say Yesu Kristo ebu yem bim ewo ne righteousness no mu dada. That is number 1. Number 2, sa atemu yi judge na Paul or ye allusion or allude to Daniel chapter 7. Yeah. In Daniel chapter 7 no Daniel 18 sumu no yehu se waka the same ahini succession no a ewo wiase no ewo Daniel chapter 2 no chapter 2 no verse 44 no o se na nyankopon ahenie ebeba besi ho daada na oba Daniel chapter 7 no a emwa na edidi kan ni nyina wie ye no o se wo se sin ne free asase so ekọ soro yeah. Na o se ohun se afi ya bodwa na ne wadi na pii abetena so eye wanya ye nyankopon no na wo se ejafiri nanum eba na esuo te se esubonten etwa ne ho ehia epie na ohwe ya hu se empem du mu ahodo empem du ene apem ahodo empem abofo bebre nso etwa ne ho ehia
na ohwe ya ohun se obi a oti se onipa ba bi eni jesam no hwan ya Yesu Kristo ono na oye ye judge ye lawyer wodi ma ye judge kese na tena dwam na ohun se ye biebie nwoma mu enti judge we ya ye kana se mo no oye judge a ono de ye wonje bribe obu attempt tenene na wa udifo no udifo na wa udi bem no udi bem na ne odi bem no nyese nka odi bem na eye wo mo a wo mo de wo ho FC ho ma Yesu Kristo bembuo no say emeye papa ema wo no eti if you look at this particular judge ne eba wutirimu a ne say enije it is joy because Yesu no a ye lawyer no wo nim say wo lawyer ne papa ne judge no ena charge no so aka kire wo say bibia ni wa ne ba ne bisa no a onye ma no ena Yesu lawyer no oye wo lawyer wo kodi ama wo no Zechariah chapter 3 that's right Osofo Penny Joshua de no o se na nka obonsam ibo no ko adu se wo bone dooso Yesu se ampa bone ne dooso de nso ma woro na tade fi no ahye no atade foforo na we nye genti a ehwima firi ogyamu eti me manigi e wo mu ni se saa judge we tina dwamu a onye afei na obebu maten efise onam saa so ama Yesu bim dada wa bum bin nam ye ne ba no so a obisa ne bibia o ye ma no so that's right ne ba no so akose me ba kwesi na oye de bonye ni na so esan se waji medie enti ne tene no amekoye no asase so ma no me de abu ne bem judge ne se nya afei na me bebua o de ne puma na yi ne bo ho se pan case close yes ya bu ne bem enti ye nije sam kra so obehu se saa judge no o tie dwam. Good. Me that's it. Say open your hands and watch it because I can yes adia nka judge there you no chance celebrate sa but sa judge we there say no come on am Yesu Christ so bu ye bim dada tina say e ya nije and I will say ye de e be hia no great yanto aso na yenhwe Hebrews chapter 12 25 to 26 no yenhwe sa the purpose of God's shaking the heavens and the earth because o can't seem be one my be say be chechire mu kakra so nyame e boso osoro no awoso asase no nti ase ben na e wose enya e wo hon nti so obetimi akenkan Hebrews chapter 12 25 and 26 na o say monhwe na mo ampo de okasa no na se wona wo po de okasa asase so no anwane a yemmum na se ye dane free de ofiri soro kasa no ho a ye bedwane 26 no ono na ebre no mu ne woso asase na afi wahye se me woso preku biu enye asase nko na osoro nso amen Wait, that is where the issue is oba woso preku na nya asase nko na osoro nso enko osoro nso eka ho what does it mean actually saying yo mini Bismarck actually say nyame be woso yes the a woman say say you better say dey we ase a no say e hwe nia Paul offer free adesua no ene kyerosem ema yehu say sa awusu e kasa e wo kyerosem mu na ema ye emfato ho mienu bi dedi kan e wo judge fo nwoma etire enum tisem eduonu na bra Deborah ene Barak ekon na kyerosem no edi adanse pe se onyame ma ewoso esiye ema mepo enyina so ewoso ye that's right eno no kyerɛ nkunimdi a Nyankopɔn de ma ne mma saa so na yɛsan ehu ɛwɔ sɛ Nyankopɔn emre ahodoɔ bebree wɔ kyerɛsɛm no ɔde awosoɔ edi ne dwuma eno nti no na awosoɔ no kyerɛ Nyankopɔn tumiye ne ne kɛseyɛ authority a Nyankopɔn ɛwɔ ɛde yɛ ne ɔpɛ sɛ ɔyɛ bia ɛwɔ asase so all right isan sɛ minim nipa bi a otumi woso asase ne pepo nyame a otumi woso asase ne pepo no kyerɛ sɛ o nyame a
tumi bi wɔ ne nsam. That's right. Ne kɛseyɛ bi ɛwɔ no. Ɛno nti na nea Paul ɛtwi adwen asi so ne sɛ ɛwɔ mu sɛ Nyankopɔn ebiezi ama yɛ sɛ ɛmfa ne GSM ɛmrɛ yɛn. Nyankopɔn ebebu na ten ɛbɛtena na konwa mu ebu atɛn. Ɛde ama yɛn atɛnifo na di bim. Nanso no yɛn san hwɛ yie na yɛn hu sɛ atɛnifo ebedi bim deɛ a den na Nyame bɛyɛ wɔn a wɔyɛ adebɔneyɛfo ne natamfo. That's right. Nyame bɛkeka ne ho akyerɛ wɔn. Nyame bɛwoso asase so. Na Nyame asase wosoɔ so no ɛyɛ ne ɔde sɛn ɔbonsam ɛne wɔn a na wɔn pɛ ni Nyame ayɛ bibia ayɔ. Ɛno nti no na nea Paul ɛpɛ sɛ menu mmienu te aseɛ ne sɛ Nyame embu n'ani engu bɔne a bɔne na paafoɔ no ayɛ no so. Ɛno nti no sɛ Nyame woso ɛsoro ne asase so a ne ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛpepa bɔne afi asase yi so. Yes. Na ɔpepa bɔne afi asase yi so a ɔbɛyɛ ade foforɔ ɛbɛreplace. Ɛm sɛ adesua no bɛdi anim akɔ hɔ ntimi ndi kan kɔ hɔ. Na mmom deɛ adesua no pɛ sɛ yɛte aseɛ ne sɛ awosoɔ no yɛ Nyame awosoɔ a ɔde ɛbɛtua bonsam ɛne abɔneyɛfoɔ ɛso ka ɛwɔ city a wɔn wanyɛ ama no na wɔbuu no animtia. Bra wɔn a wɔtie no ɛgye w'ani no adebɔneyɛfoɔ ne bonsam deɛ wɔn fa wɔ ho tototoo. Nyankopɔn bɛyɛ biribi ɛde apepa bɔne afi asase yi so. Na ɛno na Bible no ɛka no sɛ ɛyɛ ɔwosoɔ no. Yo, good. Yo. Mame mfa we ento aso sɛ ɛba sɛ Onyankopɔn ɛne yɛn kasa so many times yɛtie yɛyɛ recordings ukɔ YouTube a ukɔtie bi ukɔ asɔre a wobɛtie unam kwan ho a wobɛtie bi Facebook ɛne social media baabi a epo dotfo na wotie free Ghana no Ghana de common sɛ ubie o channel obi a woti Nyame asɛm enti sɛ yɛwɔ ha ya ɛyɛ na gese specifically o hyɛ da kɔhwehwɛ na wanya bi sɛ utie we nyinaa ɔsɛ monhwɛ na mo ampo de ɔkasa no. And it's a big warning. Say you can't atemwo no ho asem. Atemwo no ye anigye sem ma won ye na ye de anigye agye Nyame asem no. Na Paul no aka wo Hebrew nwoma no say na say yamfa yanye nkwagye nsem a eti se we ya ye bedwane afiri mu sen. Enti wa ma ye that warning say a time is coming. Onyame say ne other kind no obekeka ne ho. Na sa awoso no obewoso no apart from the apocalyptic means say bia dachi beba ma ose owoso osoro ne asase a nsoro makora betiti egu owia beduru sum mepo betutu no eno de yenim say beba but in our lives see ya yete hoi say na onyame wo woso woso no bi ne say because baby FK besi bia no yenim say ye feeli obi a feeling ne yesie na that feeling no ebi ne ohaw kakra bi no a wo komu no wo feel say onyame apo wonti wagye nyame som eye woso ni bia efi say obia wo benya saa kwan no agina ewo asase foforo no a elder kan ho asem say nyame beye no you have to feel a kind of shaking and a friend the shaking na nwoma manage ho pa Ellen White e kan or say the faith I live by or say any one of the great controversy or kan wo baby or say ebedru baby no onyame bewo so ntete ene awuo no na dodo a wo munye du a wo mo entimi enyina no wo mo behu akote se ntete na ebeka awuo papa no ena ode o mo beye adwuma iti ese ye hye ne nso se ye kan de ema ne ye dedie ba asem wo kan wo se na se wona wo po de okasa asase so no anwane a yemmum na se ye dane free de ofiri soro kasa no ho a ye bedwane yen nti Peter kan o se na se ye de nyame atemu obefiri nyame fie kane de a ene wo mo a wo mo anya nie no o mbegina sen enti ewom se ye good news ye ka de ye nka nwunahuna wo bia
but young council and one am so and cool to sugar cool to no. As a same me say upon ye no God is going to shake. Na sa shaking no ba. You be in the next stance no. Okay. You bet me great. And no na ye kono. Yen jump straight to there. So okay kind 27 na or sa shaking no. Ebeba, but a nearma ben and a Hansen or the abyss no. A nearma ben no shakia and no the best standing. And I said, dear Ben, I ya, HSA they will shakia no matter how the magnitude of the shake no. Sending na whole density, the intensity in the city no. Nearma ben jina, ebijina, sa ebitimia ejina sa shakina ano. Yo, me can remember. Yeah. Chono eyi enyama bi emaye a or you see the word no brofo no say shall not be moved. Yes. Enwoso empia woso mfi ho Sir. it is ye hwe enyum etire edu enumu a Psalm 15 main kind of brofo no verse 5. Yeah. Or see who does not put his money at interest and does not take a bribe against the innocent. He who does these things shall never, the emphasis is on never be moved. Obi a wodi nukure wunsisi nipa. Sebi o unia po hiamwa na wo bono busiampo a umfansi hu embo enka ho. O se wonje bribe. Na wo entia ne a wani tua se ono no na enye bone no. Yes. O se nipa no. Wo se su na bibia ne wo abitumi awoso wo. That's right. That's right. Ebium na no Psalm 16 verse 8. O say I have set the Lord always before me. Me de Awurade asimanim da. That's right. Esan se Awurade ewo me nsa nifa no. Bring him. Him. Okay. So ho intinia addition pesi ehu se nia him no enya hini bi o. That's right. Yesu bia isi ekura. It doesn't matter nia ebesie enwo so. Ye won krofo bi wo ho a atemu no judge ne ti na kunyamu a mo they don't care. They don't care. Because when him say or judge ni no be diama wo. That's right. Na saa krofo ni bi no su ne ye ka wa hai. Se wodi Awurade na aye obi bia wodi Awurade asi wani so nyame hu nyame suro nyame do ewo mu a nie ebesi biara no yes ebeye wiase hu ede basabasa ebe but wo ankasa no the sense wo gidie ne wo fapem ewo nyame ntine ne empia wo so oni wo nua tilie na wo nsisi wo nua na wo nye wo nua basabasa atemu eba no enye wo hwee. Me say Psalm 21 verse 7 last one or see for the king's trust in the Lord and through the steadfast love of the Most High he shall not be moved. That's right. David say me ohene me reign na shinyame mu yenyi David ohene to nchen. Okay. Me Jafeta metia me re say shinyame mu a se me nua besma ho re shinyame mu a me nua wotie yen se o re shinyame mu a emfa ho ne besie eri him great and it nyama miensan at least emma yehu se nia yen him na anase yentumi empia fi asase so shall not be moved no ebini na se we numu bi na ye fapim a me no mi no egina so de a ewiase ne beko efa bia ewo no bitumi egina esanse ne fapim ewo ye eni nyankopon akasa. Amen. Se me toaso free head ho no a enti on se ye kasi onyame be shaky asoro ne asase a e scary anyesa nke ehu pa because ye hu bi pen se onyame a shaky asase a shaky osoro na wo hwe ne Matthew kra Yesu kan ya o se eduru ho a o se na nsoroma betete egu say mrodoma aba no na owia beduru sum ehu enso hwe ne ye kenkan yi a na kire say there are people say wo mo shaking ne ba enka wo
and saa nkurɔfoɔ no na yɛde kan aka wɔ asɛm sɛ yɛn deɛ yɛhyia judge no ɛne ne lawyer no ɛyɛ ne ba no Yesu Kristo no a ɔbɛbu atɛn no and saa nkurɔfoɔ yi Bible mu no throughout ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ saa nkurɔfoɔ yi a wokɔ Isaiah chapter 1 verses 16 na ɛkɔ no a na ɔkyerɛ wɔn nneɛma ahodoɔ a ɛma wɔn mpaebɔ nnuru Nyame anim ɛna wɔkyerɛ sɛ ampa mudi homenna mukum edwan ne nantwie de ba manim sɛ mo bɛbɔ afɔdeɛ so munyi saa gyegyeegye ne mo mpaeɛ gyegyeegye ne nyinaa na ade a mehwehwɛ nie sɛ mobɛyɛ adɔyɛ ne bi ne sɛ wode bi ma wo nua wo mfa nsi ho wobɛma me Awurade masi w'anim na me mayɛ wo botantim na no na munhinhim sɛ moyɛ a mobɛgyina daa enti ɔsan ɛkae ɔsɛ munsunsuan mo akoma mu na ɛnyɛ mo ntaadeɛ mu na monsan ma Awurade nkyɛn na momma no nyɛ mo kanea ɔsan ɛkae biom sɛ ɛdeɛ bɛ na Awurade hwehwɛ wo firi wo hɔ onipa ɛne sɛ wobɛyɛ den wobɛyɛ adɔyɛ na wahunu akunafoɔ enyisia mɔborɔfoɔ mɔbɔ na wama mɔborɔhunu adeɛ sɛ ne onyame yɛ no ayɛ Yesu sɛ monyɛ pɛ be holy monyɛ kronkron sɛ ne musoro agya no ɛyɛ kronkron no kwan bɛ ne bɛfa so ayɛ kronkron ɔsɛ ɔno na wɔtɔ nsuo ma adebɔnyɛfoɔ ɛne apapafoɔ nyinaa nanso ɔnyɛ complain yɛn so yɛnyɛ saa bi unconditional love sɛ woyɛ saa deɛ a wonhinhim eti there is a shaking yes but ntɛtɛ no a meka ho asɛm no ɛyɛ wɔn amfa wɔn bɔhyɛ no anhyɛ Nyame deɛ mu na wɔn ɛfa wɔn ankasa mebusɛm sɛ ɛno menka ne wɔde ne ho ɛto wɔn ankasa ne ho nhyira ne ne Israel Nyankopɔn no ɔyɛ ne botantim ne hirafoɔ fisɛ sɛ ɔde ho to ho so a wobɛhinhim wobɛbu na wobɛyera nti anigye sɛm a ɛwɔ hɔ bi nso no yo me da asefa ɛda yɛde hɔ no so no bɛwie kakra a mesan bɛtwe adwene asesa adesua no pɛ sɛ mehu no sɛ yɛhinhim no nyinaa akyi no Nyame wɔ n'ahenni a ɔde bɛma yɛ koraa ɛno nti no sɛ yɛkae a yɛnnua Hansen atwe adwene ɛsi sɛ adesua yi ɛwɔ twaka kakra with Daniel 7 yes and it is here Daniel chapter 7 verse 18 my kind of brofun wa ba menim or say but the saints of the Most High shall receive the kingdom yes and possess the kingdom forever and forever amen senyame we nyina chi ne Nyankopon ebe mayen ahini a ebetena ho afebode a na de kyere se nyame ahini ni so adaachi eba na ehihi and into Nyame ɔwosoɔ no bɛba na ɔwosoɔ no ba ɛbɛsesa yɛ asase so ani so ɛsiane sɛ Nyame bɛpam bɔne Nyame bɛpepa bɔne afi hɔ na Nyame de asase foforɔ ne ɔsoro foforɔ aba because yɛakan ɛho asɛm dada na saa ahenni sɛ Nyame ɛde bɛkyɛ ne mmayɛ a wɔde no kura ma no na ne ɛsi yɛ biara no ɛno nti ama wɔahinhim no a saa ahenni no so no ɛnhinhim ɛno so bɛtena hɔ afebɔɔ nti na kyerɛ sɛ Nyame ahenni ɛne Nyankopɔn ma wadi no kura ma no wɔn na wɔbɛyɛ nkurɔfoɔ a ahinhim biara ɛnka wɔn ɛsiane sɛ wɔde wɔ fapem ɛsi Nyankopɔn so great medam ase ɛm sɛ makyerɛkyerɛ adesua no mu yie paa abusuafoɔ mo nso menim yie sɛ yɛfa adesua no mu aba yɛnhwɛ ne ɛdi awie no afei yɛnsɔre yɛn adesua no so yɛde kan ahwɛ akenka sɛm nkabɔsɛm no Hebrews chapter 12 verse 28 yɛmfa Hebrews 13 verse 15 and 16 no ntoto ho na afei yɛnhwɛ ɔkwan ɛbɛfa so na yɛtumi yɛde sacrifice anaasɛ worship ɔsom papa a Nyankopɔn ani gye sɛ yɛsom no yɛmfa ntoto ne yɛnhwɛ how ɛbɛtumi asom Nyankopɔn ama n'ani asɔ nti fa Hebrews chapter 13 15 and 16 no so yɛmfa ntoto nkabɔsɛm no ho Hebrefoɔ nwoma ɛti dumiɛnsa nkyɛmu dunum ne dunsia no ɛti momma yɛmfa ne so mmɔ Nyankopɔn ayɛyie afɔdeɛ daa ɛne anofafa ɛbɔ no abodin no na yiyɛ ne adekyɛ na momma mo ani
mpaso ɛfiri sɛ saa afɔrebɔ no so nyankopɔn ani. Amen. Nti sɛne wakan no Hans yɛnhwɛ o sɛne wakan ɛwo de toto yɛn ka abasam no ho ne nsɛm ya yɛkan a deɛ na yɛnya nyame se beso nani meda se sɛ wohwɛ adesua na yɛ progression. That's right. Ti wakyerɛ yɛn sɛ onyame de ahenni a ɛnwo so bɛma yɛn na ɛnam sɛ nti no yɛn nyinaa yɛtwa ahyia Sion ana Zion bepɔ ho a ɛyɛ anigyesɛm a gyegye no Nyankopɔn no ne ba Yesu wɔ hɔ abɔfoɔ atrenefoɔ ɛne yɛn nyinaa atwa ahyia anigye mu na ɔde ma yɛn a ma yɛnkae nso sɛ ɔbɛwo so na saa wosuo no mu no hwan ne betumi agyina ɛyɛ yɛn a yɛde yɛn ho ato Awurade so na ɔwɔ yɛn nifa ɔyɛ yɛn kwagyeɛ botan no ɛne deɛ sɛ yɛnya yɛ ne saa wie a ɔtu yɛn fo sɛ momma yɛmfa afɔrebɔ. It is a means to tell you say upon your maka kyerɛ mu nyinaa no accept this gift of the kingdom with gratitude. That's right. Jesa ahinie ya kyɛdeɛ yi a mede ama mu yi ɛwɔ ani a ɛso adeɛ mu. ɛno the same thing Paul korɔ no a san twerɛ ɔwie ne nsɛm no ɛwɔ Roman fo nwoma no mu no ɛna ɔsan twerɛ obi ɛwɔ Romans chapter 12 nti adɔfo nom verses 1 and 2 momma yɛ mmɔden fa yɛ nipadua ɛnsi hɔ sɛ afɔdeɛ a ɛte aseɛ na ɛsɔ ani ɛne mu nyamesom pa a adwene wɔ mu eti Paul ne nsɛm no nyinaa no ɔka afɔrebɔ na afɔrebɔ no ɛyɛ deɛn a mesin yɛti saa kenkan sɛ mu biom me kan ne mienu nkae bɔsɛm no ɛne saa akenkan sɛm no ti yankenkan 12:28 no biem ɔse enti ɛnam sɛ yɛnya ahenni a ɛnwosuo yi momma yɛmfa asedamra ɛmfa so nsom Nyankopɔn sɛdeɛ ɛsɔ n'ani wɔ fɛreɛ ne ahodasoɔ mu ɛfiri sɛ yɛn Nyankopɔn no yɛ ogya a ɛhyeɛ ɛna woba 13, 15 and 16 na mesin yetimu biem ne mekenkan ye no a enti momma yemfa ne so mmɔ Nyankopɔn ayeyie afɔde daa ene anofafa ɛbɔ no abodin no na yeye ne adekyɛ na momma moni mpaso ɛfiri sɛ saa afɔrebɔ no so Onyankopɔn ani yeye ne adekyɛ. Enti what it means is say chapter 12 no ka kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa nipadua ne suro no ahopopo ensom no 13 ne ka kyerɛ yɛn sɛ it is not just the body our belongings also belong to God. That's right. Enti me magi nyame adi a ɔde ahenni ya kyɛ me ɛdeɛ na mede yi na no David ebisa bi ɛdeɛ na me mfa nhyɛ Nyankopɔn anamu. That's right. Ɛwɔ yeyɔ a wɔde ayɛ mi ɛne ɛmɛma ne nkwagye kuruwa no so eti wo ka asɛmpa no ama afoforo ati nyame asɛm no ɛyɛ response a wode ma nyame sɛ wani aso. That's right. Number 2 ɔse na sɛ mede dwanini ne mrekyire ne nantwie ɛbɔ afɔde ma Awurade koraa no a menyɛ hwee ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔno adeɛ ne dia ɛno nti sɛ yɛde yɛ sika yahoɔden yɛyapadeɛ yɛdwetɔ yɛsika kɔkɔɔ na yɛwɔ nyinaa ɛma Awurade no ɛnyɛ hwee ɛfiri sɛ ɛyɛ a gratified response a yɛde ma ne onyame ayɛ ama yɛn no ɛno nti adɔfo no sɛ memɛte aseɛ paa ne mpɛ sɛ ne yɛ mete aseɛ ne sɛ ne onyame ayɛ ama yɛn yi bibie ni hɔ a yɛbɛtumi de atua ne so ka the first thing a yɛbɛtumi de atua ne so ka ɛyɛ akoma ani ɛsɔ ani a ɛyɛ afɔrebɔ akoma ne deɛ mekan ɛwɔ Romans hɔ no sɛ yɛde nipadua ne nyinaa ɛbɔ afɔde ama Awurade sɛ yɛyi sika wɔ asɔndan mu a wɔyi nyɛnyɛ sɛ woyi because ɔsɔfoɔ na abɛka ne yɛayɛ appeal for fund ama yɛakɛ mpɛsikagyeɛ dodo dabi ɔse momma mo ani mpa ayɛyie ne afɔrebɔdeɛ ne ade nneɛma yie so ɛfiri sɛ Nyankopɔn ani so adentia wo sika a wode bu anyame adwuma no ɛyɛ response to ne onyame ayɛ ama yɛn yi
What time would the young Juma amanya me Juma no? Ebi as our time we send come in Tehasa me de be yan come wade fufuru bi ameye. Dedicated to the work of God. That's right. A response. Ebi wo wankasa no wo boni bi ana wo kutamu na ye wo de wo jemu di abo afode no ya aforibo. It is a total sacrifice. Say bibia ebi kura ema usika ema wo de wo bi no wo jemu no ya aforibo a obo na ni nyine twato a o say reverence yensumu nyame wo de emu reverence ni dia ensa abode bia na so ya de na yehunu eya na yesuro nipa ehwaho nipa ebu nipa esi nyame kopon we say Nyankopon ka say me nyese ya ukoya ehun sunsanso no mantem but kai say obeshiki he's going to shake. That's right. It is that response no me eze bibia metewa me gwen say ni nyame ayama me ye den na magene so eye ni okeka ya okay yentra se wo sa abrabokun yo but I say Eda yes sorry so ntino yo me oda say me adesua we eye enigi adesua na adesua ne sha se Nyankopon de Zion amaye wa invite here that for yembra Zion Jerusalem na bibie kan ya na Hebrews 13 no main fan 14 na for him or say for this world is not our permanent home. We are looking forward to a home yet to come. That's right. Therefore, let us offer through Jesus a continual sacrifice of praise to God. Dear me fa ewa de suama pese me de hye nyina nkran se enuanom nyame edoyen ya se tepia no okaye se ya asase so eti he enye permanent ema yen or the bibi papa bi bre yen enu nti no ye behu se ohaw bi asi ha edu ba bia na abutu ema ejidi kra abutu na emfa nkranhye mo mbre yen se nyame esisi ade papa bi ama yen enu nti enu fa hurusibo na ni jembre yen se yende nyame asese sanka asase we su ne ye betina so afebɔ dia se ne se na ngiya wu na nso esanse nyame wo bi papa asase foforo ani efie foforo o siesie ama yen ti no na ni nyina so enam Kristo wu obewu gigi yen kwanti no yen fa sida ma Nyankopon amen yen fa yeyi ma Nyankopon yen fa ntonton ma Nyankopon esanse nyame enhwe ma yen tina sa asase we su forever oba bi yen ediako asase foforo so Zion a enya asase Zion na emo osuru Zion eno hye ye nkuran yo na yen kosonkwa nim yo na domunti medamwase mo ya de pa no kwasem se mo baba ya disuan mu ye pa medidi ye se ne meti ha manya mu ntiase no sara na agidifo amutie o wiase afana nyina sara na medidi ye se mo so manya mo ntiase ye de disuan ebetwere se da sende na fe na ye de disuan no the whole quarter na disuan no Hebrew mu ma no na fe de aba na wie ye kra enti se ne ewu didi a last one na he de no me you free next week edition mo na ebe ye mo akese pa e dia ma yina Onyankopon enhira mo ba bia mo biara ma ye nkate ne na Elder Hansen enhira so e ma ye adofo no mama ye mompaye yenso soro hene ye ntemuafo a wo ye tenene na wa hye yen se yensuro wo Awurade na yenkoto na nhye wonimonyam efiri se watemuo don na du na yenkoto wo a wo bo soro ne asase epo ne nsutire nyinaa no na enumu na yenkwagye enu ewie peye no yeda wase ses wa me yehu se sa atemuo yi enye ade a ehuma yen se yede ye ho atu Yesu sonko ade a madesua we ema ye hrusie madesua yi ema ye mo afode a wo hwehwe se ye bebo ama wo ye nipadua mu isika mu ahoɔden mu ye noma ye wo nyina mu ye talent mu na ye mfa nye enyeso pa ema wo na ye nsum wo nidie ne ofere papa a ifata wo Awurade mu ye da wase se adesua yi wo be manaka obi a woti akoma ene da efise ye bisa e wa Yesu Kristo din mu amen amen